for me the enchia stronko bremo ene enso median so far so good sa na obetima frame me so far frame me so ene me nam sa na me pie baby bizam sa me wahi me wo Accra New Town eho ona me wo sisi a na asembizan se den na me ye wo ho me papa bi e wo ha mami di kan bisa se onim fugu na anase batakari anase potoka se me kan SMOCK mpacho onim mo ayepa se onim na onim ne sen den na onim efa ho batakari no ne hye no ye hye ne sen se impenifo kase bia omta kan se batakari adoso nte ma ye hu kremo papa me sure se watida ni wate ene me papa ba ko ti me nchen ye be wurewure ne mem ne ahwe batakari no ye hye ne sen obetima hye bia kekeda ko bia opa ana se enhyehyeye ededa bia ho se ne ye hye ne fa afi eche na omo hye no mpacho oni me hinta se me we ni so echire debi onim kra kitu ebi na onim papa we ewo me nchen a ene one yen bedo suko na ya hye eche no so ye hye ne sen enye se wo fa bia kaka na wa hye matempo nso se ende minim no kra won ba mebisa no se ebi wo ho kra wo hye no anhye ne ya obenya asem nte no so mebisa no se yampa sa ensemisa misa we nyina obese ohu anu yi a ene enko ba bia gina yi a koso na hwe Juu TV metwa me kakra ba age aboafo nkrato me nuanom ne adofo ya aboafo a aso yasne se emfa program fefefe emrewo eye africa.co.uk UPFRICA eye online business a omo ba beboa adwadifo ai eni me bia woton bia o qualify bomodin akọ mo website ho www.africa.co.uk enchechemu bia no obenya free ho. Enterprise Life is proud to introduce Aquentipa, a policy designed for Ghanaians living abroad to ease the burden associated with planning and paying for funeral rites for family members in Ghana. When a loved one passes away, the planning and costs associated with burial can make a terrible event even worse. Aquentipa is here to ease the stress, keeping the pain and expenses to the barest minimum. Choose any of our 5 benefit plans and receive a cash payout up to $10,000 in as little as 3 days after the passing of a family member. Add the repatriation package, which allows the mortal remains of the policyholder and family members to be transported back home to Ghana upon their demise. You can also choose a service from Transitions, our funeral services subsidiary, at a discounted amount for the opportunity to celebrate the life of your loved one in dignity. For more information and to sign up, visit aquentupa.com. Enterprise, your advantage. Papa bi etimenchen se mo hwa me nifan so a na ene mene de bedi nkomo ne ahwe ene ekoso ewo the world of wearing fugu anase batakari anase SMOCK. Papa no akwa ba de ba Juu TV so yeah nwa ne de kan obebu din a kire no akire ni pakopotin a we pa cho medin di Mohammed me fe tamala me yada gwamba ne Baba Mohammed yenhwe atade ne hyenim se me wa he me se me to atade ne binam sha metima to bia kaka ne ma sha na wo betima to bi na wa hye ba ne hye ne so wo wa ha no wo ba sha e bia simple ones ne bi na wo bato but ya wo baby a wo betima sha akọ te say no for say no fugu bia wo baby a wo betima sha akọ anya baby a wo be sora na wa hye na wo de akọ because penyifo te say omu ba ye bibi te say damba ana party ana info omu wo meeting bi na wo ba kwa
na woyɛ akɔla a ɛwɔ atare a wobɛtumi anaa ɛwɔ batakare a wobɛtumi ahyɛ akɔ ɛnyɛ batakare biara na wosɔre na wode akɔ daabi te sɛ deɛ mehyɛ ɛyɛ wohu sɛ ɛyɛ short hand nti te sɛ panyifo ɔmo wɔ baabi te sɛ meat na anaa damba wobɛtumi ahyɛ hand one no but ɛwɔ size wobɛtumi ahyɛ na wode akɔ na panyifo so a te sɛ yana abi adamba na wɔmbasa anaa beebi a wɔmbɛkɔ na yana wɔ ha ɔno nso wɔ deɛ wɔn wɔ na aseɛ nti wɔn nso wɔn wɔ tare a ɛyɛ a wɔn bɛhyɛ akɔ hɔ wɔn ntumi sɔre na wɔn ahyɛ tare biara na wɔn de akɔ daabi yɛwɔ tare bi a ɛno wohyɛ a ɛgyina ha yɛfrɛ no yɛvlɛ nti ɛno panyimfo na ɛwohinifo nko a na ɛyɛ a wɔhyɛ na afei so yana ɛwɔ tare bi ɛno hyɛ a bɛgyina ha nti wɔbɛtumi ahyɛ wei bɛyɛ 4 anaa 5 na ɔhyɛ ɛno na ɔde tu so ɔbɛhyɛ nea wohyɛ de te ha yi bɛyɛ 4 na 5 na wasan hyɛ kɛseɛ ɛde agu so ade hyɛ wonde no dabi ɛno na wo sɛ ɔmohyɛ a na ɛgyina na ɛkyerɛ sɛ dabi o hyɛ atade a ɛhyɛ me a mete akora ɛhyɛ wode me na batakari a ɛmu yɛ duru sei no wobɛhyɛ makomako 5 na wasan hyɛ kɛseɛ gu so na ɛno no nyɛ sɛ ɔwɔ sika na ɔwɔ atade no bebree nti na ɔhyɛ ana dabi ɔn sɛ ɔhene deɛ ɛkyerɛ tare bi a ɛtare a wobɛtumi ahyɛ na obiara ho a no sɛ wɔyɛ ɔhene sɛ watema ase nti na ɔmotumi hyɛ ne saa no nti ɔmohyɛ a ɛkyerɛ baabi a wɔgyina sɛ yana sɛ no deɛ wɔma ɔmo ɔhene nyinaa te sɛ ɔwɔ baabi na ɔmbakɔ a ɔmo wɔ tare a ɔmbɛhyɛ akɔ hɔ ɛnyɛ tare bi a na anaa batakare bi a na ɔsɔre na ɔhyɛ like ahemfo nketewa na ɔmo hyɛ yana ase no sɛ ebi ɔmo wɔ meeting bi na anaasɛ dɛba bi na sɛ ɔmo bɛkɔ a yana bɛhɔ bi nko anti no ɔmo no ɔmo afadeɛ ɔmo atadeɛ a ɔmo bɛhyɛ no ɛnwɔ sɛ ɛyɛ kyenkyene ɛboro so sen yana no deɛ na nyɛ saa na ɔpa kyerɛ pɛpɛpɛ na mekyerɛ nti afei so wohyɛ saa na wode kɔ a obi wɔ ha yɛbɛfrɛ wo na yɛaka kyerɛ sɛ atare a wohyɛ no ana adrɛs no wo dress no one dress no yie panyifo wontumi ndress saa adrɛs no sɛ ebi a wokɔyɛ aniamɔ ho adeɛ kakra ebi a w'ani yɛ atra w'ani ntɔn na wohyɛ atadeɛ bi de kɔpie baabi a gathering na mpanimfoɔ no wɔ hɔ no obi bɛtumi afrɛ wo sɛ azemesi atadeɛ a wohyɛ yi daabi mpanimfoɔ wɔ ha yɛnhyɛ wei mma ha ɛnyɛ saa ɛne ebinom deɛ yɛnya o bitumi bi de coat na ɔne ne pastor coat koraa ɔyɛ pastor no nso na wahyɛ o nanso wei deɛ wontumi nhyɛ nkɔ hɔ ɔn sɛ nɔɔfo no ɔhene yɛ ma no yɛwɔ abranteɛ hene abranteɛfo abranteɛ yɛwɔ mo ɔhene yɛde ma wɔ mo nti yɛma ɔhene a na wobakɔ mpanyimfo wɔ a ɛyɛ sɛ wohu tare wobɛtumi ahyɛ anaa batakare wobɛtumi ahyɛ na wode kɔ ɔmo hɔ nti ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ wei wɔwɔ respect ma anaa wɔnim te sɛ north akwadaa biara nim sɛ na ɛhyɛ kyɛ wɔnim sɛ na ɛhyɛ fogu na fogu no so akra ha minam na mehu sɛ obi hyɛ fogu na ɔnyɛ no ɔdena ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ m mehu sɛ wɔyɛ ɔnyɛ no ɔdena because te sɛ na mehyɛ no no wonante afogu wohyɛ a ɛtumi twu na ɛkɔ wo kyi nti deɛ wɔnnim fogu hyɛ
on who say no by yano na agina fim what is no na nti wo out me who say we onye no na na onye dagomba ne na even of dagomba form bebre omo ni fogushe understand to say or shena or on him say a quanichi say on managina but on who say no by yet or by ordinance by yen say the one out to me so on him fogushe the one not just say me and me wa hey me say me to fugu ni bi na me sha o say me nya nod na bi no di manim na me ko to se ne be a me hu papa na to ana sa pepepe because wunnim te say na me kira wo first no uba kokoto a bia material no mo nhihye na ye afien so sometimes mutima material no mutima ye no papa ba na pam na nye papa na nod na bia nso ne nim papa na nye wo bia nod na se bebre wo ho mo so mo nim papa na bi te say e bia de oton te say na me ton no ana de o chefugu ache nti onu dia onhu a te say we say no me di ba metimi bie ne say na ma hwe te wo hwe a material ye hihye ne papa wo ba ho ana ne pam ne so a wo twa picture kura na wo say ne mama na me hwe picture no na o ma pam ne papa me ho nti nya omde omunsa pam ne na omde machine pam no difference be ne ho different woman ne say engine to say na omde nsa pam no sadia na papa na afiesu obi betima adi de me hye no minu material no de ash pam baako na kire say ne buo be different so what ma say no ba hihye no usoma wo say agina anu bi na obi hye na okwa na anu ana atwa ne ho ba abi wo ha wo say wa hye but agina aye straight to say your friends and to say tare wo hye ono wo say anu aye straight but today papa no hu a utumisme agina o nipa no kwa wo ma say anu ankasa atwa ne ho yen hye eche no nso ne hye no etesen ye hye ne sen eche no hye no so awo meaning omo because wonnim na penyefo te say na me ka say damba omo sa damba na party na wo bako ana baby a penyefo wo na wo bako omo a anya sample te say no dena bia kola bia onim say na hyeche want me hyeche ba heart no de pie say na me hye no na no left I know kire say won pe ohun asam sene wa hye no ade aba o left say no eno kire say on pe ohun asem okay koso afia so wo de ba all right I know prince ana ochiami na atime sa prince ohene ne ba ana say obia obetimi aye ohene okay adehye no royals no otime ba otime de ba right afia so wo de ba ochi achi no kire say nipa oye head wo nipa wanachi okay nipa oye head they say family head ana ochame betima ashesa odi banachi no ochame betima ashesa ba wo bia onye sa yeminu ne bi wontime nhye no aba wochi ana say na meka no ya ma ohine ketua ana so betima ahye no na aba wochi afesu wo manage na kire say ohine te say new town hana ohine
Newtown straight. Managing straight tintin say ya. Or any for Nashasa. I for Nashasa. I feel so would the bow and with the and ya cry. Wahala don't come. Or say, what the channel call writer, and no, just say, we are royal, we incoming or henny. Wait, my by your henny dachi. O ma moya adehye no, o mo no motimi hye na ekọ right. O chia me betima hye akọ right. O chia betima hye akọ nechi. Afa sub chiefs ahen fon ketwa no, obi a betima hye akọ nechi na say ne right ne sa no. Aha. Na mom okopa wasem na je se wode ana bopo ye ngmomi flomi unni size o sheba wanim se ya je se unni size na je se ahemfofo no moto no kwa unhu bia you are on top of the world. Hey, mountain you it's enough to say penyefo wo baby na we are kwala ana abrantie mubi ya ma wo hine kitwa no na wo hye sa kwa na kire se wombu obia nti meba omeka o say she o enough na o hye sa uni size chani bi ediko pure program bi ase a na posa wo kire o se wo de se na midi gan kan no umbo hwe unhu bia o mamote woni kra they are like they are children before you sabebe na opa kire no bebe na opa kire until the whole of the obet ma shesa apart from ohine apart from yana ya from ya no for hine for no ya from kambona no kire se onu kura oba ohine fie oba chia no a onkutu oba gina se no achia no onu so ntena fo ntokwa ba onu na ohine ne basuma so what ma say nti sa ni pasa no betima hye na banani betima hye sa ko ohine fie nti obia ntembisa na hwe ohine kura nimse onu de sa na ese ohye apart from no obia ni ho apart from ohine betima hye sa I say kamona aye obia ono se eba se ohene pese osmo obi akofo ntokwa bia ba se okodi anim a sa nkrofo no ono de owo ho kwan se otimi hye eba nanim okọ ohene nanim so a owo ho kwan se otimi hye ne sa ya na nkasakra nim se sa ni pawe ya waba menchen owo ho kwan se o hye ne sa na se wonye obia te se me ameti hei na okọ hye edi ko gina ho a ene wala na fe so sa ohine for me see ya fra mo kamona no it say asante for dress no kwa baby a abi oba chef gu no baako no di kante no di te say asante for de no share ne che na so ya different ba ye no bibi afien so ne pabua no te say asante for de no na kwa baby a kutatuo di omochi menim say da no for ebia ye damba wotimi kobi ana o say sisi a mehu we de festival bia be piem no for bia ne beko so de mbeko me de obako inshallah nti omo dressing ya different na baby a wo bia ayashi nti omo baby a different nti apart from omo obia ni ho betima hye chetes no di banene na Martin so say yesi cheno o say wo cheno wan sheni yi nso a senya ye kan unhu kwan say wo hye baha na wo hye baha unhu kwan say wo hye kwa na wo hye kwa
o peni bi betima hwe na wanya asem eno so no no kre wo mu ne sen eno so anakre anu wo hyekọ penyefo wa abi mo on betima afra wo no maka kire wo se wo che no hye ne yi ba obi wo ha on ka hwe omu hu se omunya hu se wo frɛ krom omu wano omu tinu omu nka hwe kire wo ba wo banya asa wo banya asem no ana men sesen abe mo on betima tu yare bi ana on betima hwe o keke e kire na bibia yo hu Juu Tv mpacho mu follow me there o pa kire se chene wo se wo hye no se wan hye ni yie wan hye anko left na wo ko hye ko right e se wo ko hye ko right ko hye ba wanim wo se wo hye ba wanim a obi pani bi wo betima frɛ no ka kire se awe se na wo hye che no ye hye ne sa sisa na wo hye obi wo won so a no nim se wo krom ho sorry na onim se ne wo se hye na wo hye ne sa obetimi de nani ahye din na nye obesusu wo na adwum se enye wo no obi won na ade na si wa brabom na ayew ene wo de ayehu papa nti obia wa free off onim se na ehyeche nti wonna makra ha na wo se obi hyeche na won free off a wo a wotime ho na je se obi a ya wo no e wo north aya tete no wo north de automatically no e wo se unhu se ne ye hyeche no okay obi wo kro nye no de na but otai ko ho nti oba tocha oba bisa o se me hye ne san na wa kire no ba se na meton no obi wo ha oto a won bisa wa wontime nka nkyere se hye ne hyete ya na onim so onim hye dada but one day I will buy Shiano. I know I'm managing to say Newton how boys never brew or my tongue mom would say we're managing a street. No, they now. When you say I cry there or beyond for beyond, but I know for the winter machine, sir. Na chese a chen channel am rather da home. Ewo kwan obefa so a hye na unya asem na yese asem mpe nipa na pen ho asem se e check ka obehya kosi no ai free o se me kwhye ni se na se me kwhye ni se na baba Mohammed se ebia wa hye ni sa na papa pani kro na hye ade nani ahye wa susu yere bi ana bibibi ewo na adwem se enye wo ena sa de na yewo me den hu se ade ayemi echa manhye ni yie nti ena ayemi sa ano de ebia be chance na untimi hu se ebia eche na me hye no but wonnim na wo hyeda na wo hya ba me se baba wa adwem se ebia eche na me hye wo wura penyefo no anu na ma menye sa problem no e ba ni sa den na obeye ansa ho ato anu te se bia unim nipa kro ukọ omo ho no ubetima ko hu omo baako na wa aka kire no there too ebia wono su obakọ penyefo no na oka kire mo se na oka te de woye wosano o ma oba hwe na wa yefiroso sa ba abi wa bia unhu omo biu abi obi feel baby because tamal ana no for nasu ana obi feel baby na oba abi adamba no na okoye sa na wa ye osa no there welcome na mbidi ganka ye no se asem mpeni pa o nipa ne pe no asem o kire se unnim
pa say eche no en wo say wo hye ne sa na wo hye koye na panin kro no hu ye wo sa afi ebe chance we hu say che na wo hye no ntina wonya sa nsunsuaso we na asembisa no nsine say nipa kro na oye obeden hu nipa kro oye wo sa no na o che say obudima company fo no ho na aka chem say ni say na atumi o na o mo abisa o mo ho na eno no 50-50 chances kire say e bia na o mo ye festival ahemfo fi baby bebre na aba ena ohene ba ko ehu sa na waye o sa on ti krom ho bi ko hwe no we na je say wan hu na nia aye ono keep it forever and never we be ko wom next time ko ba we sua se na ye di amamre eye ejuma baba Mohammed enti sesia se obi pe fugu ato a hifa na wo we kira kwan wa hia nipa no ebetimi abahwehwe abetobi say me ti Newtown Aquates down of Accra Newtown na doso Newtown Aquates down wo ba me ho a te say wo ba bisa baby a me ti enye din wo bisa say wo kwa timber market Accra Newtown timber market wo nye dru ho na wo say wo kwa Aquates down me fi eben kwan nte wo bisa obia baby a omoton fogo no omba chira o yo na chese baba Mohammed ni fie for now there ni fie enim ena wabobo nkantan bi ena ode na do wabobo so a eya ode ntade ne bi esinsen so ene interview a menene eye nti wantimi anfa nkosensen ho sisi no fie adwuma ba se na edi kankan no ye adwuma si opon ba na oba ba ye ne kakra da asensen ho onya kwan so a na osan da kɔ nantim kakra nti na desori a ode to Juu TV ahwefo anim ni se so obi betimi aya ne mboa na ka wonya shop wonya store na wetimi akofa niema no bebre e da begumu a eno no beboa no sinse this okoban so da besin eno sa no obi pebia sa fitana pa kopim sa 3 obepon adwuma no within that time no nipa na betwem ko enti se onyamboa na se obi shop na odi bebregum dia tem bia obewo ho a obi ba betobia obenya bia to ne area otin so anya yira kra Accra Newtown timber market Aquates down bon say mosque bi ewo ho sa mosque no o pa o de odu mosque ni nchen wa ko san ni kakra pe ko ni ma won sani fa so ehwa na baba Mohammed ehwa na otia odi ni nkwe nkakra baba e bia na obi abedu timber market wo onhu pa chofa o telephone number tuja pa cho me telephone number 024 3266998. Yes, I repeat to you 024 3266998. Yo, Baba Mohammed number eno de atudwa no. Nti se o hwe me na se wo tie me a. Juu TV ahwefo yen de ye ba se businesses nketwa adantemu ene akase nyina no ye beboa omo na omotimi agina omonan so nti be bia wo bia wo hwe me se wo Ghana ha na opese ye bo wodwuma ho deru opese ye no be ye interview say ya na ye de to Juu TV fo anim na omomboa na wodwuma no mu ntre a obetima frame me e wo 0249 82 3394 0249 82 3394 o fremia bebi a wo bia e wo Ghana ha nko ade meba na ya tenase na yedi nkomo kama na ya de business no so atudwa na
ebi mpo na obi ben o ba onim say adwuma we na wo ye ba ye de to YouTube a ebekọ akire na da ho afebọ nso a obia kokleke no hu abeka sa papa we kra ha ya no wo papa we wote adwuma we na wo ye na eno nso aboa ma wadwuma no mu atere na chese ene bebia de yenkomo twetwe no ebesi me ne baba Mohammed na ede yenkomo no besisi ene enie munkosora nhwe Juu TV medin and is so far so good yende ye woni man papa bebre adesua aka ho ade mamu keep watching Juu TV.